Ofo Oberima ene Afutusem no so ye da se ese Oberima utimi so wakome mu na nipa bia no wasa utimi so wakome mu na said ye wusi di abehya Oberima na ye me de papa because Colossians 3:19 no krampo ekan ye ese emerima wonom eno wonom yiren mu ma wonom entiatia wonom anase wonye wo ma yakayaka de they shouldn't be harsh on them. As a man, you should love your wife and you shouldn't be harsh on the wife or on her. It's ya bibia no say we ye bema na say the Bible kan was so ne matia e ma ye obi aye mre enti no omotia e no omontena wonim de kwan so nyankopon ne susuye mu no ohun se mema e wo nyansa dodo na achema e na monfempa de ne mu ba akopɛ e na nyankopon e de ye menti mu nimdie no e wo achirichirichiri chema no nanso esanse ebufu nti no etoda na emema ne bi wo ho asebio na onu makoye nkwasiafo e wo nipa nyina anim esanse Bible no ekan Proverbs 14:29 ho no wo se de na bufuo eye nya no o se ya owo ntiasie pii yo na bufuo eye nya no owo ntiasie pii. A patient man has great understanding. Now so I say a quick-tempered man displays fully. Nemo bia na kuma ben no o se eya na ne niema nyina akwaye jimisem. Enti sa we ye bema ne titru na sa wo ho a eya no waso wakoma mu. Enya abribia na obepo wo etoda bia yete se wokra na memfa ho ntoto abo akraman pi anya sa Psalm 37:8 ne say ma obufuo ntwa wose se anya sa ebewie ubone sa we se abribia nko na we quick tempered man bibia ebeka bia na so oba beka kire bia no be ma obufuo na kosoro na waye ne de wankasa wakoma kire wo se ya ebekwa akowie ubone. Refrain from anger nessa ebetimi de wakwa akowie baabi a wompe of also Oberima ye nua baya ne ho ba asem asabre wetina nanom nse edo aye se efre na maadwe bema ya okoya okodi na wi ya ade a ya rehosem a ye nyina ye ka ye nim de si pote wo ho omuni nyankopon ko a ne bema ne ba ye kura wo so de ne ka 5,000 tina wabo ne tu na police inspector mo a said there amamra no ase ahyehyɛ da so se obi de wo ka e de kwan na wasa wo de ne fa so na bufu a wantimi enkuram yenim de na ekwoso se wose oba na efa na chi oba na ye se de ye ntete ye mframem no na so na ono aba na ose eka na ode no se wo fa wa chi kura na wo mpa eye gyan na wu gyan no fa ne koma wabusuafo na se na busuafo e na we kura na nya ade a waware ne mema no pi wo ho a wonum ne emate ayakayaka de ya wonum de ya ma no wanhwe yi a daache na akwa wi prison ana sese nyankopɔ kronpa ansa amfafi a wobehu ane sa afa de ose fa gina fa de no owo de fa nyinam wo no ono nso so akɔsɛ ne ho ahoma ye tetepi obi wanso ano ono akɔka na no aduro no ono so atina nanom se do enkyene de emema mo akasa mo sepe me ho wo mpamu a eye mo de se de ya mo se nkwan krɔfo no enti na ya na ma mo kɔ abonten no on se aduane ye de akonkode enso ode enti se wo ye ade a enye oba ba ko hunti na do ho kɔto amane mu eto odoso owi ase egu ahodo obi a wo ne de bi ya nkrowa ebi ya tele ebi nso ye flat wo mo no ye se flat fo no ye so timi de o mo ye style bi abi what the American say obi a ni shape enufo obi a ni shape oba bele wa mete mi de mu odu kakra ye obi wo ho ne de enjoajoa de sisi wo na mema dodo omna samade na remanim sa Aroti ayenko ye bre no of also Oberima the truth must be told oba bia ne se de ni mpokua anase ne nufutie bema bia so ne se de wo sipe ne ba nufu anase ne to enti se wo kwa ya nya ba akopɛ nso ne wo wiase efia de wa kwa de wa ne nufu sisi wo kama enti se bia wo pɛ ne so saa ubenya bebre thousands de hia ne sa wa no bo ne kra nya botomo nko a na wo tadua mu so eden wo betimi anya bi sa de ye
video bi ewu ya sena police ni o se me oba me hwe Akama me ye Akama na wo cheche o cheche no wo che na paki mi si nche no go fa fofrɛ okay ejo fo so be ma de aka kire emema ni nyina ne se sa wo no oba ate wo hwe no oya ayaka do oye nsamfu bi amofa nche me ya cha se ye wo hye ye wo tan wo jo ho agya fa ne koma na busia sa wo nya ne ho kra po nsa nya ne wa ho ade a fa ni si baabi no wa ya ma na ye ne ya ogina ho na de oba etwa nanim na wo so kisi oba ne bi na ye ne ya na etwa ne nsunu mu na wo se wo kwa akoku ne dia ye hwe baabi a ye nua aginan enye ye dese bia baabi akoja se nyame anya adom a ikubi so obedem some years etiasa wase wono ankasa na blab wase no enipa omusoso edidi won nsam anase ne nase nso no wo musoso blab no ekwan bi so na ya pem ne ma meka ne ma ne nabusuafo ne yire no okay eti ya ka kire obi ase mema no sa wote wa eya susu mabu fo entina wo mu na bible ne ka na Christians anaso osenkafo etinsu nchemu enkono no wo se ema honhom empre abufuo ho na nkwasiafo kokom na abufuo tie se wa anya nyansafo na wa anya badwen ba na so aka so obemma abufuo atena wakomam a edo bekwa akowie boni mu na boni so so edo bekwa akowie ewowo mu bible se boni akatua ene wowo nyankopon adoma chede no eno dan kwantifa de bible aka no twonhu free boni ho twonhu free abufuo ho na wakomam bibia etesa entimu a eno no wablabo ne betimi awie yofo so me da